fashion a yakɔ nnuane yes ya tete na fried rice ni go tete na jollof ni ko just ni na bi ni ko tete pa akura ya wo ko nya 6 months kwa nuhu kakra eto kakra bibia bi wom sesa wa san wo ni nyina bi wom ya fanto nchen adenti na asante bibia asante o se mbusa na bo ama e wo ha because of the awuradi otontom no e di twato etu onya di twato ewura asante mamu ne die na sa me ne wura mu wo kwa nana bisrim busew ni wonye ne bibra asante di na daso ba me ne factory ne bisu ni asante ya wasante kosua net ne uko ye dro ko bitika so ko pasante kosua esa de kro ntimi fanje asante kodu asante boade asante hwanhwan asante mu asante bayire edi ntia ene baaye me da se buru da se nyaado won se mamemfa ade bi endi kan ye kase asante asantefo ne druble bi no omuhu se ye fre bibi se ye dididi ti petene ma so ema emmoa ebese ye ne ma okay betina asantefo no won hahama bi a oposa na wo de enson okay ya enson ya hash efra na de petepete onu abaso a aboa bia entimi endi because the amoma mpe DDT no se owo gidie se DDT ni koguso no egu nhirane a DDT ni bi ebekam eno aso na ebe yaba obewo ho to se de DDT ni bi betimi enku na enti obese se ebe ha o system no enti no ade a ye de fertilizer aye bia wonum se eye nuro enti betimi a ha o system no enti na nananom no omompe ade bi ye de fertilizer aka ana se DDT apete so because omnim se DDT ya adi aduro udi atimi wu yes oh ye friend adi aduro enti no saa nyane no omompe ti se asante jeni wa show uko angro ne nasefo mu a wo mu de dua ye nua wa asante man kakra bi nanso ye kodwa so a na ne wo alata jeni no ye de fertilizer awo na mara ye kutukutu wa ya kakraka ne no so no se ano no so nye hye ete se asante jeni no a eye organic na ye mfa enu bia no na ko wani ya no hu se eno ene ye powerful na we no aye kese ne de ahomode nye de eni eye fertilizer eni nduro ne de aye de awo no ena aye sa e ba sa ahomode nye de eni ti nipadua ne bi di amadi ne sa akeke enu nti no meme asante ne mi kodwa so a me koton ketwa no eye angorofo no aye de adua no ti no amanaman so ne kodwa so asantefo no ba ye de ye to ane je ne nketwa ti obi na say mfantinim na bekwa go so me penketwa bi o di asantefo do bedwa so omoto no okay nese me tia me ma hwefo tia sia sata na sa je ne din eno anza de jeni okay enti de ye man din ni say eya akakraka no sa alata for so no mo soso enti one bot sa alata din de zo de alata jeni wa ye kase sa alata din yes tie say alata jeni on say asandum so obi so a ye friend ma me alata so obe kaya ma me alata na de se ni pakesi bia ma me alata enti emu se jeni no so ye kase no ye say alata jeni okay so ati ase edu ko dwa so na akoto na so peje ne nketo no ankonta ma bekona asantefo na fodi nyina de kokumase o jene na asantefo na badwa dom de ko we asantefo jene na eto sa jene wow sa so ne dimu ade be wubri a local rice ya na edua wa ha asantefo no hu se de brodi aye no ti se perfume no what the perfume na agu ho ekwa se wa yi shevu ba bi kura na wa mia perfume agu o se se na wudi akọ yo ye se bi okọ mutumi tubuo no dom na wo ma anfiabi enti se asantefo no hu niam bi ntem yo mu hu se be ha nipadua no enti memempe na me ma me kura kan asem kire se emu fita no se wudi a e ma pressure
Me ma because mu de mu pe mu fita do ye mpa ni bebre mu fita de mu anu wadi baako ne di asantemo no enti me ma me se no pe wa chi pa e na on pe wa chi so de mu fita ye ne de beans ne sa amana guso o pe wa chi mu na nkasa mu na nkasa wow ene na ope tanwa e ma ye di edi wo fie se brown rice was there no eno na me ma me e tan ma ye di e wo fie to mo de ye kwenkwen eno na ye e do se kuma se kwenkwen up to now and sit ese kwenkwen so to be se ne wo si kajetia ni pa be hu so mo so kwenkwen no bebre ya so obi ade besa obi ade besa na de wano amu fita eti de na bi so be se nti wa na to ene ne sa ekọ wa na to ye to wo hu enti no ena ko ba se ya mu we so di asantefo na eto ne te se asantefo no hu bibia ahyase no other tribes na hu they were very smart tina also me say ayokofo no ye akroma omo ho ayi omo ho so what ase eti omo hu saa ne ma no na kosua nso omo hu say abrofo kosua hoden bi anim because the omo hu ye yoke no onso ogboburu ni de na na ye akoye white but ogbo asante kosua na yellow pa hu say we na hoden ye dey ewo ti me ma me portrait akoko wo de ye nkwan kora woni opefi akoko na wanya hoden wadi ono afidi ne ho wadi wi a utimi se aboa ne mpomo odere ene di kira be asantefo akoko because opefie de ya sebe yemfa nuro enka no wow ti sane ma na asantefo no hu ye na ye se ne we na ye de pe ya ibi ena ada ones no so tu wo ho go fertilizer de so na se na be asante kosua asante mo asante jenne asante hwanhwan bibia asante mo kwadu kra na enwanwa ai osa abrofo kwadu na ye pafu ensu se wo bu abrofo kwadu no na enane emelting temper anya wo bu half kra na de opa example bu asante kwadu hwane ho bum na fatu awiem na bu abrofo de ni bi hwane ho na bum na fatu awiem na hwe ni mienu de be na ne ntem ahode ni edekwa so de na mpanfo kasa de na beku kwasa ye so what you say enti asantefo hu se saa ne ma no aye kama na tete no kura mi kurom kura no ukotopo na wudi mpo a na eye omo se we de wanya no ho ese skeli le topo na sikadi na ukotopo na ye so ti no omo ma hu se ye wo sikafo yale sikani no obedi ade de no yale wo but ahiafo no de omo di tete de no enti ye wo mbayere bi kura te sa afase ye enkamfo asobayire apoka esum ne hyen afun baye yellow no enye yize se sa baye yellow no kura benya bie kueni bi adua odi na de onton da number say oni kon betime adi ni benfiem you no da so di onton da ba wo se no so na hode ni wo mo di no so nyansa no ya no atwa ni tina to ho odi bedua ko se be so ho obesa atu edi afun ene bayire bi na ese mauve ne white no different sum ne shine okay ni do mauve and white different sum ne shine bayire ene de enkan ne be se wo na mpo every sweet keke na de wa makanga amwaka so enti sanya no nyina ye nuane a ye untouchable say ye de drugs bi ai de aka no enti ye organic a ahoden ye de ewo odofo me kan form asese na mi se ne ye hwehwe ne nuadua bi wo ya fichiri baby a wusi dan no se jaba bi kakra instrumenti ni nyina ne tuadua sa nnuama we bi wo ne di ebebo ye nyina so because me kwasra me namfofo bi wo anyinam China fo omo be no rice na osoki before so de be sija so obesoki rice no asone ho 3 times yes start no cry start na problem o was a perfume na wo ha no ebe harmful on the system e osoko yi perfume ni nyina afiri ho ansa no amo but yen de ahoro perfume no nti ase na ye hwamo so e de so hwam na wate na ye o se de na local rice no eye de esen sham so kama pa ai se wa renche we no enti uhwe saa nema wo nyina asantefo no hu saa nema no se omo no ni abrofo mu gidie ahyase no kwan abrofo de asantefo fo aso ho ema asantefo hu saa abrofo ye na adafo abrofo ye udifo ombetimi am ya system kwa aka wo mo nko se wo mo ba so mo pam ya firi asase so mo mafo mu niema ti asantefo na mpese wo mo bagye abrofo adi
but ye Ghana for yi and na die broni aye no ene agidie ye penkrofo so omu hu ofipa omu mu ni ablofo omu kro na bonten na efe ko wura mu fie ne ha kro na bonten ne prepram because ko wura mu fie ne ha phobia sama ne we university no obu ho a satame wo bia moye ya package ya nya santa kra ebu ho a 40 series 30 series me we obi pemu we eno ye bia 1.5 1.5 dia eno na de eno na ehwam ena e papa eno na so mo kro ya edi ebesere mo nno abrofo mo na me nka se me nkono a obi adwuma me megu no na emom no banyansafo egunu be o no a mesrew eye asoku but kan de papa emu ne die ka benya santu dia enya na ye ne yempase ye beto ena ye yire ye ho se ye beto na se demand ne kosoro a obi a bepese obedua bi because obi aso odua kokoo die ntini odua kokoo because medua kokoo a menya atofo yes ti se medua mo no menya atofo so a medua banche no menya atofo a medua na ka me se ye pa abrofo de no se ye de no ti pie ni kura o kodua na odua kakra ne mo se medua na nso to a medua bebre wow sana asam ne te enti ebesere mom ye ni ekrum nuane na ye mfa yi nka ye no especially ntosi na ye defect ye gugugu so ni ade no enye tosi kura santo fo ye wa ye wo ya die Ghana fo wo ya ma me mom se bibi de patra ye patra onu adua ntosi no nsuo ano ya ayimu afonwem no wato no atwe nsuo gu so ni ade na wanya abotra ye atintosi no kama utimi se organic abrofuduro bi emu so kete adwe ne yesa na adweba no what ase na afedi e ba ne sai na suatra ekunya yi enti ya na wu a ye wu mi nuanom nyeduabo na enyi obi na akwa akokun obi na de owu ye na ye bone ana ase de wote ase na ye bone enuane na ye di na mo aye system no wow mo aye system no enti mum ye nsua ye kuro mu nuane na aye organic no ni enya se ye de ne ma petepete so ye pa bibi di bibi apete so amfa pete kokoo so because ya han kokoo no ye ni kase onwa no ha ye 2 days ti bengo ba bia o meso so do na popo ani so bolu enna de sua no mese na bo ma ya bo na tenase eti so obo se ye de bo ni pipi we na ma no so bolu no akono no nya hoden ye yes ewo aduane nsensem ye munwurum kakra ensa wo tetefo na akranya 6 months 7 months kwa ne ma me ne nana obekiti kontom de kakra nsusu kakra ka ho no atwi o de si akra nani nyina brum fe tetefo no omunyu chai eye enwuane mudi ye no enna yesa na yesu ye nuane afi yesu ye di no enna ama affect ye tisi ana yare tisi ana ewu no eti e wo se titimi ana yesa ko fadi bie wana yes titimi ana wo se ye fadi o se na mpie wa hoden se ni ba e de aduane na mpie di glasses ya achechede e de aduane no di you can feel I operation feed yourself omo kaza wa achechede di kontombre num ne mre onu obi anwa na feed on plant so what you say ba achechede nyini che na ukwu achechede na se wudwa no na apai ne nani a utum se nam na efe yesene nam so den die ekoni peduanu no e na kire ahoden a ubenya wo hwe me kire mu ade ba ho wawo akora foforo no kwatete nkrampan de wo kokoo so ye twa tugu ye nkrampan enna 20 na hye dudu wo de udware akora no bia na wasesegu na hwe akora no ho den be ye we kura keke eno be kire wo se wudi wuluka food no because tetefo no ana bo anse tetefo no mo ho den wo mo ho den papa papa ni ba ko betuma wale tre we be wo ten we be wo 15 edi ni bi so mo se edi dia ho den ko a wo di wo mo sa ye adwuma den na no wo ye no e sa ye training ba hwe na mafo ya ba osori a jogging kura wo nko bi ni sa di indomie pressers wo nko bi esam na ye dia indomie ama se di na dia na be ye wo ewi na num kokko aguso ya num kokko aguso gas nko a be se ba akokora ni dabi what you say dabi oho enti wo di se anuane we ehin na ukonya ahoden na fi hwe pipe a ye num yi alloy no ebi okra ensu feel galamsey ya aba yiti no alloy no doso ansa na ensu no ye timi ate di wo no alloy no bebre sa akogu mu no e de na bisi ba hwe ensu omo wonkura ase no ensu na etene na haban ate agum no agawawa agenya me ensu papa no be se echedido
aduru nko a nso ahaban ni nyina ye nduru Betutu gumu no. na wo no sansuo wo di ahoden na abenya ebere bia me kan se wo primary school na wo betiti ye se ahaban a ye to wa achi na na ye to mo na ye tigu na nya mi emi ene ye le basa ahaban ni nyina abere mu no guso no na ahaban no bi meti ko mu no nyina ya ahoden Organic no. hwe roba ya ba ibu a roba no ti ano se ya roba no ya mu bo banko na mo de atetere mu nyai banko no mo bo amfanto ade mu sa wote roba na no a ubiem na atimu a ya fa onsa fam na hwe wonsa wo se powder bi wo mu aye chemicals na mo de ya yi no ebi na aka mu enti za wo de koto banku no koto so a banku no so ahye na amafra Udi ahim. udi a oyale Wow. udi a oyale enti roba na mo de chechire aduane no enti me koto mo a ani bibi a me pese me de begu sa roba ni mu bi wo ti se me fi se me koto aduane wo abonte na metuka na mafa bo na mbeko Odoko. na spices ahodo Enu na ekuye. spices be na sen akokọ mesa akokọ mesa spices be na sen no su wisa no form wisa atieja Pepper. ya ne de ya prepresen ye beba ho pepre ene de akeka ho yi spices be na sen when ye local spices papa Eje menim se enu na je se na de wo 21st century. ene mo ne Ene bibia na machine wana. Ene bibia ye is the enu ro ba ka china. Obo ba ga so ni maduane ene so ye kwadi for bibia ye is the ba ha krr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 
adeɛ no nyinaa gu but tetefoɔ no deɛ obi so gya hwɛ ɛda ne me madam bi ka asɛm bi wɔse sɛ me maame firi village ɛba me mewɔ na me maame bɛhwɛ me a me maame ba wɔmpɛ gas so aduane eti ɛno bi baabi so gya bi okura ma bɔkiti gitigiti enwusie tu sɛ enwusie jim na enwusie kono hɔ bi na enwusie ate no so na aduane ne bɛyɛ da kyɛme a mehyɛ da gyina me kitchen a no ayi ka vapor bi mfa baabi nkɔ smoke bi afiri na deɛ wo kan ene wonim sɛ first no na abrɔfo ɛna ɔmo sen yakɔkɔ because of paste na mo use ɛna mo sen yakɔkɔ ɛna bibifo nyina yɛ sen yakɔkɔ sa adentia bidie na ne yɛdi twitwi yɛ so no ɛna na ma yɛ sen ya white ɛna yɛ sen nyɛ ɛna obi kɔ school no kɔfa bidie ne ayi ɛbɔ sɛ bɛtɛ ne bi ɛdi wo sɛ ɛyɛ wusua ade afiri obi hɔ a sua ade yɛ bɛboa wo but deɛ hu sɛ broni yɛ bibia o broni yɛ ninti ɛyɛ ti sɛ na nkɔra aduane a wo mabɛyɛ na wo ka wo asɛm tete no nurse for no kro mo 6 months na akɔra ne nsuo na nya hwe o nya hwe sɛ 6 months bia ne nsuo na ade ma akɔra no wantimi anto nsuo a emu te amfa ma akɔra no ti yɛ sɛ tie no kwantimi hohuru mu yɛ ni ade enti ne yɛ odi 6 months ansa ma yɛ den o ma so ba wo so betimi ahohuru mu a me ba wonya ama 2 months ba kura mate amana di obedi enti no ho den ne no mama he wo me nana saa exclusive fun ahwan no wo kyerɛ what you say because one no nana ne papa wo ba to mu nyina ma hu bi ya lata semre ya di twi din part ya santime friend kokodoma kokodoma we no ti atwa to kokodoma alata semna yes asantefo de no pa friend kokodoma nti ne se wo asante semna asante semna wo ne kokodoma no asante semna wo ha ye nim ni fitite ye friend kokodoma ne ya ko dwaso ba benya wo benya bi ato ba ja santime simple kokodoma ato o ti ase eno wo di dware a rashes enwu da bo komsa no bonya di kokodoma ya bobo no jama 1 cedi ni 2 cedis kokodoma no eso ne ye na ya ba de rashes enwu yempe liquid soap 51 million o de sra na body no wobre na ye ko 5 million 20 million body na mo nyina na esanti bibi betwa agora doctor so obepam ye nyama tete body na esa akoko body di nkokɔ ne ma nko na yesu so ati ase ye nuane a ye die no ye jump nko ho enuane na ye die no nso enye sɛ de ye ka no ye wo nuane bia na tetefo ni bia na ahode ngom bɔde ewudi ama wayo ban sɛ na tetefo no hu ye sɛ mi di bɔde na me nipa bia na me ho ye den na sua kokɔ ni ho sa na school kura ba da ba wa sa Ghana ma mu wow bɔde ma ayo nti wo mu hu sɛ bɔde na ebitima ye na aduane categories bebre ye betoto ye de bi fufuto o ti ase ye de bia wo fufu adi na eto o mu fufuto a ye wo abeduru kwan susua ye fufuto no bu ha eto etimi ye bi enwu gugu so
na de nkate obobo nkate so na de so na de kosua na so ade saa ayi no ye fan say we no aguso na udi wade eno so mamoja kwa susu anketo bi wom pa aguso na wo hwe no yes moja kwa esam na otu moja ejina ne pressure ya ba moja na de na hwe kwa susu anu yes ogbon so ede etie no na no fa se mamoja but susu anu no de wudi etim say yes de wudi to ma hoden wudi sa ne mane nyina aguso aprepensa hunum ne ade eso aprepensa de asantefo na ya me eje ade se be obi aduro chi obi so ya ba fu a oseme ejanan na ya aprepensa edi eje ade but aprepensa se wo koto abonten na esura wa aye be we hwe ni pani mo tonto ana da na mtse owo tonto nyina ase wo ma ase achi wo mo no eto ye kama aprepensa so ye duane ya eye de eye kama duane bi ti se akanche ubanya no wadi ahaban no kora de ya akanche na ahaban na itself no kora no eya duro wa enchacherewa ye chechire aburu no a but ye bedua no na aye green bi o utimi se ayi no ahaban no enuro na wo mu ni nyina no abaka aduane no ho tudi atum se yes ahoden so so ye nyina na yato agu yendi yanwe nchacherewa enne mabru nyina wo se mututu enne de nka se edio ba ko pa kra ye jedi kra na akono se sebe oba bi ye bi kra be chew titimiri no oba no ntini ho jai ye fre no ogo menketo na ya tutu menke no ne de nwa ay ogo enne ogo obi kra ntin se ye wo menketo ya tutu menke no ya ogo obini adofo yanku ye timiri pam ye betere turo mo se de ye sa nnuane ni nyina na ye di ye nya ahoden because se ye nya ahoden amfa nkyerechire njiri ma na ye ni da ache ense da na meka se me se ye na mugu bebi se aduane a wo beto no wo o ma me bochi aso ye nchiri eti aduane bi a wo beto se wo na edi bi o ma me edi bi enya aduane bonye una fungo sikasede una wo sikasede eti oba no di to ana head emibire me kan fato ho akire obi ye na mama gwan owo ne ba magazine ya 7 months ko me hu so na beto ba sakwa ni di ewo emi ayi e kan say agbegbe green bi e fi ko ni si di piano no eti akwa ni beto ye the body no come na woni ya wonti me fato piano ma akwa no so ba kwa koto konku modiane so de ma ba sanu eno tete kaso eno so modi wo wo de fa kana to nchen wo do so mpeka na wo ma ba no ohaw yale na wo to ma no ya de e na wo to ma bara no but wo mani di local food na wo ma na hoden eni nyansa so na aka ade ba ko na eseme wire ye fi ya anabo masle wo be kai afolo munya bo so be kai because na dia aduana santimem no sa ubra santimem a besu bo so enfofo kwankwan nipa be 1000 no mgo so eto nipa be 1000 esoto anwa mo se asante fo mo so munya wo brand kakra asante fo nye omo ko ne ho kosua ye me no ache santimem nkwa unim se ukotoba unhu ba bi a ye wo menkan fufu ba nipa na wo ton choba no so odi fufu a odi menkan fufu wabuza hu za de David ukọ asantefu fi a omo ntan ni body fufu omo di menkan fufu menkan no wodi ni fufu na e digest ntem ekosimo osmele me menkan fufu ekosimo sisi a na digest ba body fufu no and digest ntem e kan banche no ma na ye time too much starch no ye more but menkan no etimi ekova banche ni nyina wow enti emakabo no enoso menkan ni chika 100 ni nyina enti no wodi menkan fufu a obo ho se me di menkan fufu a na me wrane because ono ne yem ye mere dada so atiase nyina wo yem saa master chi no funny nyina ti menkan fufu se wodi na na dokoro ezu because enche e be digest yenim to akuafo no de ko nkurase ahodo sanko de nom boss asante nkurase manso area ho manso abore awuro so ne chenchenase mo ho no kohwe
Kuyeni bia obedi menkan fufu. No aton bode na ma adifo. No no di menkan fufu esi so. Na wo hwe ye na nanom kwa tete. Wo obi o wo na na bia wo ne fi o wo na na abeto se panyin picture bia wo ne nete no. Wo ne fufu oni di yo. Dabi O kwa santemema. Ma me bia wo no ma oni di. O kwa no wa mo ti ahogho mo oni di. Odi abuada. Dia. Fufu penko be dia se wo sa me ama me. Ya se aduane esi wo na na bochi aso bia wonchi. Enti ya santefo gidi se omfufu na ye omodia. Omotua ne. Ene na odi a wadidi. Eno so na kwode so gomu ma no. Odi ya wadidi. Because they na wo kan me ma me mo no. Ogina bode no ye twa bode na. Bode no ye koton. Ni edi menkan fufu. Nti ye menkan ye mton. Ba mo ye ton bode no. Ni edi menkan fufu. Wow. Me ma me mo ye egumu a ni a wo bo wudi fufu a. Once a while. But menkan fufu na ni ye won pa. Wow. So what you say? Enti no menkan fufu no ahoden wom eta just ntem ko ye ko tawo yam bia ni enko jiji baabi mo so. Wow. So what you say? Enti no adofo ye besere mo momien twa ye ni twa ye chi na yemfa titinu anu ni eno ne niama sede abeboa ye ene de bo kwa anya de na baabi abefa bia wo benya bia to so wakasi uboso nkwanza obedi bi nkwantia. Onwe na ba to the Steve so na ne da wo hwa subscribe na wa share na na bo ama bese wonu wasua de nimde woni mabakose woni mama mmere woni niema ye boso a hade wure ye hade wure nye woni ni nyina tie nya ne sei na ni abona trase e ma ne so bodo so on chere wana ne nesia na ya wagigi ye ne sa de sua nko a na ye hwe ndi subscribe we share video no mabusuafo nyina no omunya bi because na de sua no e different eni ma we nyina ne bo nya den ha ne nyina betimi afodo dibia me ho atoye obeti abrochire wodi kama fine wodi kontomire wodi bibia bi yeti Ghana he sesa no ma ne yempe obi atete ne ba indomie nko a pizza akwa nim se ye ba ka wo ene ko ne bele ni maka wo oni maka wo akwa ne bele ni mahurija dabi enko ne bele ni nya ne kiti all because of ma me na amfanse no yesre ma me no kora woni na ba yesre mumma ye nyina yamwa ahode ne ho hia wo ahode ne ho hia te nya na bo amase ne nyina ya sua de ye ne di ye ne apomode no so enye fe yensa ye chi ko suasua ne ma kete na kono enye no nyam ye de egom